nonsia bo abusuafo emobi bia jo nonsia de etoso mienu na abo ewo ene ya wada opapon bosom no ne da etoso aduonu enson anwumre nonsia akan kase ayensa aka omamu ne ntwuro no ne ntwada so de we ye de nsantwurofo ko otwi ekọ braman ko kyerɛkyerɛ nyina baaye samufo nso atena se asamu krogin de na hwehwaniwa ahwema yemu ne fine pa ana pasamaka hene so asi hu akonya a meba be kyerɛkyerɛ mu yato apete nkrata so mbesane mu semra nsem du nse nyansapo no e de amama nso ba bia wo bia wanya bi atie de edi kan edi tie na edi hwɛ no ana ye de ebebre wo ene anwumre yin na ensam no de bedi mu akoti ni bini odi aba beto dwa se ye wo botai mienu enti a 11 etoyi a ne ho asem anya asem keto wo man Ghana mu no botai mienu penti ana yesi yanti hu gya ya ye kwa kofa e de aba oman mu no hwan na eka ne sei na botai no ye de ebeyan ye de ho nsem ebebro sanso na akro enipa nan bi akwa kotwanua ewo forestry kwaye mu bi na sesi asam no kasa de asojafo akire won enipa nan hwomo anim emfirinhye aduonu enkwa na omu adie ye de ho nsem ebebro sanso ne yababa wuram Justice for Ghana ekuo ya ensa banse yetutujegu abanchem ekoyi ede picketing adaso a esese so na yede emfoni bi bebro na emfoni se de obesi fasre ene se de hu ani cancer no enya asem ketwa ensem bi ka wenum ho ne yabo ne bede a yede ba besom se anwumre nonsia toso mienu akankase ewo na yawo adai opepon bosom ne da etoso aduonu nson ne mu na empanisa okoto se bodom wosi apata so na enye ne pemu na momo obi na apagya ne na akosu na anwumre yi ebia onam kaso ne mpotem ba bia wonam bia ubehu so oba bi na fu awro tenti be sese na ni mu abusei ne nantie no okoni left right chininya se press before him na chase wana anadwo no obi aye ne ho adwuma pa obi apia na anadwo nene omo age bre eye ho adwuma pa epia ya nwumre me ho ye de na fili ani yesisim ne honam nyina enunununu ewide mu nuntununtu ye sa na eye aseda ne yemfama Yorke state ensase peni yesensase ni ho nso ya Yorke state ama obi ehunu sensase wo ho pa na sa wo ya brante keto akora timito asase ni anim ya ye adwuma mfie petepepe pa enso asase ye nya bia ntoda because sika ne yaji fia se owanum asa owo ketrema sika ne sha nti na ye nsusu emu sense ase pa de age se ye adwuma yaji billions of cedis ansa ne yetimi ato asase na so han Yorke state a kire se nya sa na de ne te sika ne se de etie bia obetimi anya asase ne bi ato enti wo de afrempanimfo wa homatorofo iso omo bebua pa ensese kakra bi na ewo ho ukọ site no akwa ba bi asase ne da ensuo ne enkane ade suku ani pro station uni ho ka bibia no ebi wo ho a onso betimi aboa no wabusua be ma ne waye ajapade ade agya ne ma enya de onya sika no de ma oba totilapia no motetewe se no ya besa obekọ ya ne nso akwa ye egu timpa cho to asase enie 0243 708 485 0243 708 485 and afen so Adams boutique entade no doso bro nyanu an edidi ye to obi koya adoye de ma yawofo ene ye kanchemanom ene ye baby num bestifo no omo agi ye bia omo da asema ye mu apiafo kase ye da ase ebi mra bio ema ya mo ema da de ni de so wa we ni tua ode che wo kwa wan fa anya akwadworo nso ye hu adwuma nyinyina no sanko wan kwa Adams boutique on sanko ye agya wo on sa o ma me bufu ye on so papa na o munemu na nanim Adams boutique adawroma o mo na ema ya dofo ye kaso mu se ya chen disi ani kukuro
Oh, Adams boutique. Me pacho trend shase kwaje ntade no bi fama adofo. Wedding na mo ye no me pacho. O yire na ni baji ye pa de ani agese mo kwa Adams boutique. Ohene, afi ne ba besu ade. Kwaje ntoma papa eni kwa so ohene de ufra ntoma obi fra bi ba dwa bonase. Brania ma okenti papa. Why say? Adams boutique. 0243 708 485 0243 708 485. Sarabov Hotel 0242 222292 0242 enyuma koi adawroma ena omo aso yasene me yede enyumre no nsia akan kase ne ba besom walking kanfo enyumre yi eyemme His Excellency Nana Kwame Owusu Nana Tino di Akyem Abushanfo ya mu akwa abasa afi na waje bre a wode wa fidie na ato ha na ye kai wo se aha eye Yorke FM Hytvgh eso enso nie so wo hwe ba bia hwe mfiri bia na eye Hytvgh adawroma afi ye hye kase no ase ye hye na ye kɔ akwa akopiem onimonyamfo Alexander Afenyomakins ono ena ye mrahye bedwani edema adehye wa afutu ono kuro ya nso no kopiem wo mrahye bedwafia ono ye deputy majority leader na ochese Hytvgh eto bangayam aban kofa ba ye na yeguso a yedi hu yatwe hu daure yedi hu abobo se to ne beji atuma na se nyintumu se ebekoso anase enkoso na ebedi ni dwuma no eye niam mienu pe niam mienu pe nti eno nyenyenyenyenyenyenyenye enso yagito to no nso ye mfensesi akwan no nye ana afi nso emabunu so mu benya adwuma ye no nso akwa ye de papa wo ho a wo se obeti anse yati ekuo bi omo awie school enso mu nya adwuma nye unemployment association unemployment graduate ekuo ni do so pa enti akwan eni adwuma eni ho enu nti na Ghana mampani nam ne foto samfo so eni panifo aka bi ewom eka wo mutiri pam ho se eni atesade a yemfa Hytvgh tuo yimra se ne abeya ye betimi agigi iska pi na akwan a atete apansam apro na ne ho nya akon akwan ne ho nya fe no omo asase adwini so asiesie ne kama apentade kota no edi bi ase no atoso ayese suit tum ne de atoso na ese no ina white no na eninamu na nka akwan ho aye fe pa dress na abɔ ne powder fine na akwan na ni age ana afi nso mabunu enya adwuma nya no ya asase kreti nyuma edi amom ene bosom beso na brantie wa jiska kragu ne botom na hure na anigye bi hot na obi asase agi nani saa ne ma mienu nti na yakofa eto yi di aba ya no so so mo nyi to yi ntumi yo enti Ghana fo mo de mo nhwe na mo fa ngu nsane ani ne hwe eto ne yagitum a ebe yi na wenum a ya ka ho asem yi ebetimi abam di aboa Ghana fo. We are now back to the Hytvgh. We are saying that two main things form the basis for the introduction of the Hytvgh are roads and job creation. Roads is a major concern. Johnny, here I want you to join the crusade. I've watched you. I've watched you. Sometimes our people disagree with you, but I mean, I understand some of your approach. I mean, sometimes we take a hard bite. It helps us as politicians. You are complaining about roads. It's not easy. I'm a road fan. The number of Goro boys in the system moving around certificates. People have worked. They have to be paid. There's no money. Government is getting 6 million a month from road tolls. What can 6 million do? Sometimes we have money we can't disburse. 30 million. You don't know who to pay. So a new system is being introduced. A system that would allow for regular, sufficient, reliable inflow
Government has identified this as a low-hanging fruit. That look, let's all tap into it and see how we can use the revenue thereof to solve the road. But the general masses of the people, Johnny, say, I need to finish. This is too hard. Johnny, I need to finish. Sorry with about respect. 2, the many youth who are crying. If I open my WhatsApp, many youths who are asking for jobs. NAPCO. Now, we need to create an entrepreneurial environment to allow for those who want to do their private business to go in there. How many can walk into the banks and get loans? In advanced democracies where industrialization is key, they support businesses with grants. When you are having a factory and you are paying 30%, somebody is getting 1%. So government is saying that, look, this you start. We want to now support the youth from the district to the region to the national level. Make conscious effort to create a new crop of entrepreneurs. Somebody needs 50,000. Somebody needs 40,000. And these young men, they have a lot of ideas. Now, the issue is the trusts. People are saying that, oh, can we trust government to utilize this and utilize it without unnecessary wastes in the system? So, for example, the Auditor General's report for 2020 so let's deal with we lost 12 billion. Let's deal with you acknowledge that at the retreat, and you said that, look, there's some mischief that's been played, but there are also genuine exactly. I mean, that very tax utilization and mobilization must be synchronized. So, Johnny, that is why you and I must move away from the attack on the political class and look at the construct holistically by dealing with system failure. abusuafo nipa ye hwe ni mfoni ni din ene onimonyamfo Alexander Afenyo Markins ono na ukopie mu omrahye bedwafi a oye deputy majority leader ana afenso ono kro ya eyamrahye bedwani a ogira mu ema adehye a ewo afutu ene ekohwe ye no na yenso mfiri ho na yamran wana echiche enuane otunuane petien omu won kabomku omudin ene institutional suppliers, food suppliers. Na wakwakwa ye enhyemu ewo asantememu na wache se eyade a sika aban ede momu so mu fenko dwama so enkodi dwa emwa nto anuane mpete pa wo Ghana kankan yesuku ahoduo mu no eyade a sika ni swa eniama nso aduane bo nso koso enti aban wedi omokoto sre kotodwego fo mensa dansa yam toto ne aman ten so tena betimi aboa ama sika omode ebeto aduane apete no ebetimi aso won na enyuma pa enso atimi afa ne ntoma pa afura problem aye wono em se so wuye na so wuye so na gese obi etawo a na omre ya o so wutimi enyina ma ne ye ente na ye be hia ya yasem nyina no se omonhwe school uniform a ye pam 50 cedis na up to 7 years ni omontumu ma ye na se no akakimbo enam 12 cedis a yard printed material enam 32 and 25 cedis a yard na ye boka wadwuma no ni esu je ena no pay yesra wo se omonhwe na omonka bi ema ye na school uniforms na omontu ma ye ye to so bi ye pidam ye simple for education minister Dr. Didum wo dia wo si awoyo ye sufro a wo gi ye so oni utim mo si agina ye na ye pikit ya academy no omonhwe na omonfra ye ye fa bi supply at least so na ye mpani for kan ka kira bi amode be ma ye ye be supply na fibia no e be ma de wo dam no afri ho na ye nso bank loan na ye kwaje ye na ene niama e ka e da ye so no ye tinetua e se be pressure be bra be da di paso a ye hu ba bi a ye fa ye to so bi e so the notebooks so say ni enkofu be bre su ye machine be bre academy. Some of the local industry plan and we win a contract. It's also only for the not the amount India near said we be any factory. No, Jama creating unemployment and my yen and woman that
Because my adwuma for 25 years, and one I may say no, me adwuma. Because Okofa material one I got to Amano. I agree you means I come in back. One I got to Akyem. And Jama, I do not know. Sans that for and the workers who want to oppose to accept which one that. As a Muslim interest rate, how do we even pay the state to the workers? To me, Jama manufacturing for we local in India and Koyi. The best say. Oh, you're a free HSC, a buyer. A buyer near your books, I could school the da. You're the loan and a year. You're the queen watch books in a mamma friend, e books. What's your mamma friend? Now, swung in Chiaka. One in Chiakan, as she won, I may see a now men or cassette. One cannot, as says he can I held it. I will do some. Abusiafo na omo nso nsam omode to aban anim ebi eno no na yeto aso na yekọ akopiem ekuo bi a ense aban ase na omo kura mpom yetutu jegu aban chem Justice for Ghana omo de omo si Ghana omo hwe ade biara ebekoso oman ni mu a enya ade papa na mfa emwa nipa na mfa mpuntu omra nipa no eno de omo beka ho asem pa yehu dede akopem se bia se ginaye na ya ban na esi obetwe asan na ade baako a omo se omo hwe petetakra mu na omo hwe wiem a yomo abote na yomo abofuno kese papa ane etoyi eto no ho yomo tan dodo etoyi enima gu ase pa na omo hwe se de eto no efiri ba pa omo gito no tumba bia enye yie bibie ni ho aban beka ade befa eto no ho a omo ani betimi age ho omo che se eto na ekoto bekumuma na omo pakati omo ye nyina no omo ye nse omo ko mrahye bedwafie ana babi a eho emu adi institution mu odin pa ya ba institution no no mo akọ no mo de petition akwa akọchoro mo adwen se eto no ye nyintum na we no omo kopie mu mrahye bedwafie ene ekete ene omo ase na bi da mo afefa Ghana flag idi afrefra no mo asese kokko kane chochofo de ma PNC amanyoku no owura Bernard Mona ene mpanimfo bi eka ne ho a omo nso ewo Justice for Ghana ekoyi mu ene omo kasai ekire die a omo de sa packet ya hyehye so na omo si enya de omo bagye atum omo mfoa so eto na eba kura na se twam omo ni mo mbeyi omo ni omo mia bi kura na omo ate hu feelings omo ntwe mato no. So why are you still here? Why are you still here? We are here because the E-levy has still not been withdrawn. So I will continue to stay here till we hear officially from the leadership of Parliament that the executive has called their people to withdraw that component of the 2022 budget, which is the pickpocketing policy being introduced by the Hytvgh administration. That is why we are here. And there's nothing that is going to break our resolve. Because for us, consistency and persistency is the game to defeat the Hytvgh's thievery and the kleptocracy that he has established. So do you sleep here or you go home and come? We go home and come, and that is tactical. We just don't go home. We go home when we pick signal that we can go. You also go home and you come? Obviously, when Parliament closes, we have to also close. Because the intention is to be here and to monitor and to keep momentum on our members of Parliament. That they should not think that they are in this battle against official thievery of our resources by the Parliament, that we are here. And in their submissions, citizens are not sleeping at home because of this electronic transactions levy. Obviously, we think that it is a way to pickpocket from our state or from our individual packets. And so we have insisted that government should withdraw it because the ramifications are too much for the people of Ghana to take. We are already overburdened. Abusiafo na owura Bernard Mona ene empanimfo bia ka ne ho emfoni na yekohwe na wa hwese de
ebi da na omo hwe nkromo ne ade ya omo se omo ko etua kase ebo ne so ye toa so ana ye kɔ akopiem ewo dwaboso bia na eno na aba beto dwa se enipa mako be se enan bi ya chi won omo bɔne omo aye nyina ne se omo kura afidie yi tetafo ya ye di bu nua yi ngo na omo gina omo akwa kwa yim ene wo bra illegally ena mo mra kwan so no mo akwa kwa yim no mo asase kan gum prududu no mo asase ngo na ye bunu ya bebre ye kwa akoton ba akofo paduane adi ono nko a onfa mra kwan so na no na forestry commission enso se omo so de omo aso atoto fom ena omo nam na omo tete na omo hwiehwia na omo hwiehwia na ene emrante kwa ennan omo koso mumu na omo dinie kwabena badu wa hwe kwabena badu ase we yemfe mobo ena kwabena badu so yemfe nkan news kwabena badu bebu nua na kwabena badu bebu wadi infrinsia no aduonu mienu ya che no Hamidu Isa ono so di infrinsia no aduonu mienu ono so yekura ni mu Kwadwo Amufa ono so aduonu mienu saa yaso ano Yabu a echampon ono de wanyiche omu nyina infrinsia aduonu miensa ono so yekura ni mu sesi ade yakwa akwachi won se omu ebu enua a enye mra kwan so na wo de counterfeit kura so asan akwa akoto wi ye chi omu no enye nuabuo ne nko awo eyade a bonsam tawa wi bi nhaban bi osusu se eka omu ho na yabɔ ne boa ewo kotokuo mu a eno na kyese omu hia no ne omu de ate asikwa yenum ne enua yi enye no nko tramadol wa ahwe tramadol nso ka ho ene ne ma huduo bi a yegyan edi free omu honum na pani a okasa ye edi sa ensem we nyina etudwa eye manager Dwaboso Bia District Forestry Commission Owura Mark Edu Jamfi ena ekasa no kyerɛkyerɛ sania omofa so omunya intent no omo hyase ekofa mrantie yi no omugusu tutu omo no sesi ade de omo aba beginam awo aposifo akachi aposifo efa ensam na ato aso wo ho na omo akohwehwem ne nam so asa ne ma we nyina asiye na court wo mu a ye de omo akọ yinya information senkrofo bi awura yenkwaye num ye krokosu Hills Forest Reserve na omo fa poma krom ne mem kitu portion eno ben ahafopa na eno anwumre no ye ahoboa se ye beko na yakwache nkrofo no na ye plan mienu se ye beko na yakoda ho ne atwen omo ana se ye beko emra omo pai nua no enti yadwundwen ho ana na o se ye ko emra omo pai dua no enti yesimu ufi Dwaboso kwa wa yi nti simu be 10 o'clock yekuduru ho 10 o'clock anwumre no yekuduru ho ahomache be 4 to 5 na yeduru ho no so na no kura nipa bibiri yo ho amopa dua na ye follow chainsaw no sun no so e de call enua mienu so a ye call na chainsaw fo mienu pai nua obi ane ne operator boy pai nua e wo kwa yenum anajo no nti yetimi echi enipa 4 jo ye be chesi wo nti se obi wo ho na wa ya na adwen se okọ Krokosu Hills and na Western North a ontu no hofo esan se onfa no ho ni ye be che no ne che no so a ede no be ma emra no ene na eno echi no na o che se obodo omo aso atotofo ma ahunu se ebinum every ahafo ene bunu empatam ho enso ayo omo adwen abo omo adwen mpo se omo ba aba be bawura kwa yenim asase atwetwe nua ni bia na o se o mude amunyi we kokobo ena omo de mamu obi ahwe ne ho yie ebe ya sakra wadwen kura ansa na Yesu aba ansa na waye wadwen kura se wo san aba ho no enti sana so muso mudi a danta wasema abusiafo yantu akase ebo no so yeto aso ne yakwa kopiem ewo Ayensu ano district na ewo apueye mantamu achimase
ana adehye a ɛwɔ hɔ anodam kai asa abɔfra ne ma ɔpɛ sika firi ne maame hɔ awia gedegedegedegede akɔtɔ anwamo na ne maame mfam ano ne ɔkam saa anase yɛtwa ne nofoɔ no yɛyi ne nofoɔ afiri ne no ɛne ɔkam saa ɔmo anodam esu tiam sɛ nneɛma bi wɔ hɔ ɛkɔ so wɔ hɔ no ma abote sɛm paa o ne sɛ hu nyina ne sɛ ensu tin bi a ɛda hɔ ananka efie pitepepe ɛno ana ɔmo ani da soɔ sɛ ne ensuo wewe korɔ pɛɛsie yi suo wewe sɛdeɛ bɛyɛ no deɛ obehu na kakra wɔ mu ɔmbɛsa ne kakra na ɔmo nom ne kakra saa na obi aba bɛyi agyanan bia kwan ato hɔ no mu a ɛnya asɛm ketewa ɛma asɛe ɔmo nsuo nyinaa ma sɛsɛ deɛ nsuo ɔmo bɛnom paa ho ayɛ den nsuo abɔ ɔmo sɛdeɛ sɛb jonso abɔ akokɔ no nsuo ho kɔ atwe nsuo ho ayere sɛ pampe asɛm ɛkɔ setrem ahoma no na ɔmo kyɛ sɛdeɛ asɛm na asifa hye ɔmo asi afa no ho na ɛho akɔyɛ den paa deɛ ɔmo nso mbɛnya nsuo anom nti wedi ɔmo srɛ aban sɛsɛi ɔmo nso sikasɛm nso wɔ fam sikasɛm sua enti ahwɛ yi ana piota ɛna ɔmo ba bɛkra na ɔmo de bi adware ɔmo anom bi na ɔmo de bi ayɛ ɔmo mfuo ni ade nyinaa na yɛn ɛtenkra ha kora no piota sɛ ne yɛtɔ no na yɛkra piota de adware ɛde bi ayɛ mfuo ɛho bɛyɛ den paa adehye ni bi ɛne nsɛntwerɛfoɔ yɛ kasae na sɛyi ɛna ɔmo kyerɛ ɔmo nsɛm no esifae machine bɛyɛ mmiɛnsa otu anwea wɔ yɛn hɔ yɛn bayerɛ borɔdeɛ bɛnkani bankye ne nyinaa wɔn adwurudwuru ne nyinaa nsuo a yɛnom koraa mpo no wɔn asɛ nsuo no nyinaa yɛn nso yɛne pipe wɔ ha yɛne hwee wɔ ha sɛ yɛne nsuo biribi ayɛ sɛ pɔtɔpɔtɔ bi ɛno na yɛkɔ a ne yɛakɔsɛ wo kakra yɛkɔsɛ yɛde abɛsi hɔ na ani gye nkakra a yɛkyɛ sɛ yɛsɛm so na yɛnom yɛne nsuo biara wɔ ha sɛ yɛne nsuo pia wɔta ne yɛnom wɔn asɛ yɛn nso nyinaa yɛwɔ wɔda koro ahemakye ɛna wɔde katapila bae ɛna wɔbɛtu yɛn nso nyinaa wokɔka wɔbɛboro sɛ nso bi a wɔsɛ no ɛno ya ne yɛsaw ɛsɛ bi ani nso no bi kora ne ya nti yɛsrɛ aban na ɔmbɛboae na sɛsɛ de yɛrehu amane yɛsa na nsɛm a na yɛsa bɛtum kakra amakyi na aba sɛsɛ yɛgye sɛ nsuo tɔ ansa na yɛbɛnya nsuo wei ni ɛbɛsam na sɛ yɛ nti fɛn na mo no nsuo wɔ he na sisi a wei na mo no ɔno a na ɛba ne sɛ na aketewa sɛ sɛ yɛsa ɔpɛ no si no yɛsa sɛsɛ wɔn sɛ ɔmo ma nsuo no ntɔ ma yɛ ɔmo tɔ anwea no nti sɛ nsuo no tɔ a na ɛbɛm yɛtu yɛsa abusuafo adehye bi a ɛwɔ ayɛnsu ano district baabi a yɛfrɛ hɔ Akyem Maase ɛna yɛkɔ ɛkɔte ɔmo nka na yɛhwɛ ɔmo foni nsuo ni bi pɔtɔpɔtɔ paa ɛna na ɔmo sabi ɛde kyerɛ no kyerɛ sɛ aban we deɛ pipe bi a na nka mo aba bɛsi di amɔ mu te saa deɛ a ɛbɛyɛ den pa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  ɛde amɔ mu na yɛmfiri hɔ yɛmfiri Akyem ne yɛmmɔnwura mu ɛwɔ Nkareɛ na ambulance hyɛ aseɛ ɛsɛ ɛdi ne dwuma yi adeɛ a na ɔmanfoɔ nyinaa anim ɛne sɛ enipa dodo a ɛfa paa no ɛyɛ wɔn a enya COVID-19 wɔn a COVID-19 yadeɛ ni bi akyi wɔn ɛno na adehyɛ nyinaa nim ɛsansa ambulance no koraa ne baeɛ no amehyia abere pa ɛne sɛ COVID-19 de bɛbɔ mu no nti na adehyɛ wɔ nyinaa adehyɛ a ɛwɔ ɔman Ghana mu nyinaa nim sɛ ambulance deɛ ɛfa paa deɛ a ɛyɛ COVID-19 na yɛsoma bi ɛma ɛkɔ Nkareɛ na ɛno na adehyɛ ehunu sɛ wɔn a yɛ adwuma wɔ ambulance mu ba na ɔmo di mirika ohun sɛ obi asi fra ambulance mu nipa somɛse nso yɛ adwuma wɔ ambulance no aka gum gidigidi asɛ nipa na ɛkorɔmfo obɛka sɛ okura agyan asɛ okura tuo ne de obi ehu ɔmo na ɔmo dwane esan sɛ COVID-19 deɛ ne huhuo no
nti obi asuro wom obehu ana masa no aye basa obi ehu na no wadwane we ton aduane na so mo kwa akoto bi okrom kura na aduane wura jad banku ne ho no dimirika gidi no wadwane agya aduane no ase mo mfa me de ache mo se menya covid-19 pa de nka mo mfa aduane no enti eno koye awrahosam papa enti wona na ye adwuma wa ambulance mu no omo hahi poto omo ho pa na omo chese na eha omo na sese ade omo ne adehye akasa aye nkyerɛkyerɛ de amoma senior emergency medical technician owura akwabena edu chese ese de omo ne omo akasa akyerɛkyerɛ omo ama sese ntiase aye adwuma akra ze ense dan faisa na nso sese ade ye chen first no se de first no na manfo hu omo na America na ehye ubedwane wabro obi antawodo obi ara ntawodo na okọ sese de abafom pa. Fortunately, you buy na anche bia na COVID no so buy. Ti na nipa bebre suru. Na am say education na nko amanfo asum sa. Ti omu say ye back case na ye be fo bia. Na omu take ye say na ye fa COVID cases. Nti kakra ye the education kakra ma amanfo mo hu edwumadi se na esitie. Nyame na dom say de am say o mate edwumadi se na esiko. Na eno achi no na yebo prin krom hofo nkawe ene ebisa say na you people how could you adentina mu omo na mu dwane ade ehu omumu na sade omo kan omo say enye ehu o adehye bi omo akosem pa ena yekote ye no na eno achi no na baabi a yesiesie ede ama wona eye ambulance mu adwuma yi na omo akotena omo atena ye omo di dwuma no na eho enya nwie paye enti baabi a ye de ma omo ankasa omo tene na eho enya ni kansa na eho eden pa de mom so mbetimi atena ho adi omo dwuma na nso nyame ayadom ama abrewa yipuma kwan mu ama sesi ade omo tena bie no enya wie paye ne sa na akase ye beye ne ma ba ko mienu bi afiri ho na ya tabiri adan no ede ahye omo nsa nenu na owura kwabena edu eche se eyade asambiri nitimi bom homodin sosomo ahoadin mu kakra wie na omo dane mu ede so omo nsase wi ebebo omo adwuma pa ebebo omo masade omo adwuma betimi afa ne ntoma pafra na adehye benya nkwagiye pa no enya asem ketewa wo enkawe mpotamu na dan ho pa edin but ma omo anti nya dan temporary aja na use for operations and isen kakra kromo adom ye dan aye de be minim se dan so omo de be man be ma adwumadi a ye wo district mu ano akonkan bebre se nipa municipal no nipa bebre ehia ye moa na Mercy Krache pani odimonyamfo Michael Awuku Amoa ono edi ni team no anim ama omo kohwe project no baabi a awie eduo na abusua dia da yakoso ya ne pitiri dia komo so je ya ne ome na kaseba ya bobo no de beso se anwumere no nsia dia toso mienu akan kase ewo Yorke FM ani Hytvgh TV so no aha na berebe makwan ema ya de nyina asie na dia to dwane pini onimonyamfo Alexander Afenyo Markins ono eyemrahye bedwane de ma efutu nukuro ya nso deputy majority leader HSA abotan mienu penti ena E11 tuo no omunya na chiri dida na omu behima kopem se ye beji atum ansa sanso ena forestry commission abo amane se amamu abaku mienu miensa enan bi ya so omu panchi omu ha nyina ne se omu agbawura Dwaboso BI district akọ forest kwayenim ahyase ebunua a enam ne kwa so nti sesi asem no kasa die abansa kan wo beko unko ya so mo paachi atabiri wo mo atwe mo popra sekade bodamfo de wo mo akwa kogu aposifo kokum enche bia no ye de wo beko akopiem asenibia ensem bika weenum ho ene yesi hu konya ede beso mo se anwumere no nsia akan kasebo ewo Yorke FM ani Hytvgh TV so na enyuma ko ya dawroma na so yasene
ame ye de kase bo no ebre wo aseda kase enkoma Yorke state Yorke state say ensase no ebu se ya fala eni asa ye director bi ni team ni eni ni slogan bi ayo taka say fala ensase na bu say fala entu betimi aba abaje odi abrante bema ne ne waye agapade ade agya ne ma enya de auto tilapia etete mamaywa ene se ode rodros da bi mepa cho hyase kwaje asase na ye agapade wukura wantimi ansi a wo ma ebetimi aba abesi ade amawo janimonyam twuro wudin register waba wudin waba asase so nkwan de register wudin to ho wate emayenwu emawunwu na yemmo achi na yanka wachi ni yanka se kohwini no na awuo no waye kura ase yenye fe eno no ufu da hokura no waye basa mepa cho kopa asase to ho eye Yorke state afi so entade ayede ya wedding afi mu nyina yakofa free nyina na yakofa free Adams boutique ahemfo wedding engagement baby aye fantade nyina wo Adams boutique mepa cho kona kwajo de nyuma ko emienu nyina no eye ba akofo ena e manage enti number odi di dwuma na e ba akope e mo bi na dawo obi frawo e ma obi fofora enye gi number no 0243 708 485 0243 708 485 eno pa ho a ensign Sarabov hotel baby a we can see ochini fie yenya frifia da mu pafia da bia so ye boja ye akoda gigi ene adwodwo ye ho akodi weekends ni ye pa no Sarabov hotel eho ene kwan na bie pa nyanya no road kasoa ene ebutuo me pa cho frem panifo ahomatrofo iso enkyeremu bi a wo ho chen mi de omo de bema wo kobuki wudie 0242 22 92 Mrs. Subio 0242 22 92 enyuma ko ya dawro ma no mo aso yasene me de enwumere no nsia akan kase no ede besom wo okenkanfo enwumere yi eye me His Excellency Nana